Semi River, Odiaba, no kwafo yankofon a wotumfo yedawasi yi wa bebre wo humobro ene wa der a ehwe so okra ye wo sesim yakone abedi nyina mu no wo de wo han no ekire kwan yedawasi enwumre yi eto ensa fro se obesane aba yentem na wakasa kire ama yato ne na wasam atumi ama ehan no ahyen yakwa nyina mu na me yetimi di otamfo no so kasa kire bra ye bekwase mu yenyanti ase na yedi yi ene akwankyere pe betumi aboaye ama yesipi esita na yetimi abeduru nkyan enim se dwuma pa wa ha se wi mu no bewi ewo ye anamuntu ade tu aba wonkyan no yeda ba se o be kasa kire we Yesu Kristo di mo na mebo empire ya sema yeti watu di se utwabre edu trese sabre yiwu mu no eye utwabre sabre yiwu mu eye wiebre sabre yiwu mu no eye bra adekye ekonanim adesan aben ne nyina epentem abawie bibia ebawie nti ahoaso amutwa sanse boni ku ni pantentententententententem ene boni adoso sanse nipa be papa boni afasase nyina nomum enti asase edi abubu enipa so di abubu yare ne nyarewa emanipa edi abubu abrabo makukuhwi ase ade ensem ama ehimu tupuso even he nansen krapo reject fishes ni bebre abakoko so kirese po na omutimu no omuni asomdwi se nema yefi ni proyer kankan akapo enti pokra reject nam ade ntrefise enipa akwan aschiachia eti Romans chapter 13 verse 12 and 14 or say anadwo nanim anadwo eso ho aka anadwo ko nanim enti kofast enti anadwo dodo a nyame count de ba de bom no eso ate nti ka se bibi ko nanim a ne dodo no so ate enti na se bibi besi ndi na awia boboro na ho den so because kan awia bonye bi na ebo ko anadwo no a odi nyinu ba no anadwo awi di ko nanim ti awia no ben na eben nti awia no aye hia sensa de kan na eti bibia sane kwan o se anadwo ko nanim adekye so aben enti woni be ba ho so no na ade achi woni be ba ho so no na ade afa kire se bibia epentem abawie enti sabri aye utwabre wo bibia so ye nenne wo bibia so ye nenne he says wa anya nenne kire untimi nye firi se bibi besi ama ne o pe so ye nenne na wa anya ne kire untimi nye ebe ya asudie pa ma so betimi aye enu nti na ni yankopan yankofa na se bre bia ihyem kra because o ma mre ka wa mre ne bekoso adi uso o ma botu obojo ka wa ebekoso adi uso fi se enema nyina so enkosa ne sese ko bibia achiachia adada ne ko ti adekye aben enti munyi esumunyuma no mu bra wiase niema aye basa no na awia boboro na ho den so na adekye ko na nima adesan aben na niema nyina sasa nti no se yetimi ejina yi se na be ya semo eba no atorenchema eba no o se ya eba no yebenya jankosha bia enti no se yenyi sumu nyuma nyina ngu o kasafa boni bia sumu nyuma na yenhye han akode enti protection light boy ho ba ma ye ho ntechima en nantin kupra han de bambo ne bi kasafa light ho no kasafa treni abrabo ye ni nyankopon tema nkofa ye bambo me kra bambo ma ye honhom bambo me ni pedi nti se we o han mu a wonam treni kwan so be de pass ya rebitima kan wato because righteousness na reject sickness reject evil treni adeboni bi e ba otuni ni no treni be reject ema wo so nti wo seden yenhye han akode na chese ye ni yankopon tema nkofa no protection akode weapon wose monante tete se Kristofo monante tete sade e fata han enye agobone edi esudi ho ana kan wo mu a wa ba Kristo nche se udility agobone ensabro
edwamamo akohwie enye okon ni time na mo hye Awurade Yesu Kristo se atade na mo hye Awurade Yesu Kristo se dey atade na mo ma ekwan ema honam eni moso edi we nyina akire bi hu se Kristofo sabre ewo mu no eye brebone ema wiase nanso se ye ni Kristo nante ewo han mu a ebe ye brepa amaye ebe se tire something nyamemre ene mrepa se wo nyame mu a nyamemre edi uso nyame hye edi uso nti niema ekoso a ehuru wiase nyina yare ne nyarewa aba wiase ehuru wiase ahokyere ne amamne economy a decline wiase aman sikasem ekofom ya wiase abrabo huru aye se ni papa so forso ase obetimi associate life ana so obetimi abon homoden de abodi bi nyansape ene wiase nimdie ene ngumasia etinye nya asetsena papa no so omo yenye yi boko skula still abrabo no na kukuhi ase abodi bi nyansape nimdie awo bebre a omo nya nyina achi still wiase niama dia na din se bo na inflation wiase aman nyina inflation ko ba bia da bia yeto niam mu bibia bo aye de ne trese ewiase eba asoten abrabo eba asoten fi se ahoa mutwa bone adoso ntie se bi nyame twa bigu bone adoso ntie se bone ho asotwen no ekoso edi enipa so enu nti na Yesu kan se adetie hoyi SMS me ye de osoma me na djuma na djubi ba obi obiara ntimi djuma John chapter 9 verse 4 adetie hoyi adwuma wo ho Kristofo adwuma wo ho mai pa adwuma wo ho esa akra yin hu Awurade dɔso akra bɔne atete wo mo dɔso akra bɔne edi wo nya dɔso akra bɔne afomu do mo dɔso akra mo pek jankɔhye bia dɔso nti bebre akra do sanki nya akoma pa ne nya wodo ama wo mo ne abɔmpa ya mo adɔ wo mo akɔ mo nkyɛn akɔtwe mo ba ko beba pa beto ha na bɛkɔ wo so ha na mensuma no ho na bɛkɔ amaye nipa ba ko pɛ na he me okasa ye wo tie gya so ma me na yere meko asase so nke wo nipa ba ko pa usuma obi ya no nkwa nkono nkwa beko enso so no eho onna na mlinse dipa ba akopɛ na esuma na obeko no ebe ye wa wo Yesu dimu na tie sa akraye no do hu behye mu se obeko de a ete do hu hyem da bia na wo se wo ye dai o hante for souls ti se obi a oye bofo o hante for animal o hante o huhua ape abo bi ohire makunu saa na Kristofo so ne bonyefo hu dwa wo mo akɔwinsafo hu dwa wo mo akromfo hu dwa wo mo atrofo hu dwa wo mo omni ahoto dwa wo mo hu dwa wo mo nti yenko nkyɛn kɔfa adenkwa no ɛma wo mo na yɛntwe wo mo mra ba bia wo mo ba wo benya ahoto enti John chapter 9 verse 4 Yesu sisen ɔsi ɛsɛ yense ɛnyɛ ɛsɛ ɔno yenyina general so winning every believer mandate. So winning is every believer mandate. Akreye yo gidi ni bia asom. Ye ka som a so de akre ba nyame nchen na osom. Sa wo so aba na osom. Yesu si nyamo na moyi me na mayi mu se mo nkoso aba na aba na ntra onti aba no ni so winning no. Salvation and righteousness, salvation and the fruit of the spirit. So and so winning. Nkwaje ene honhom aba. Nkwaje ene tene abrabo. Nkwaje ene akreye edi sa fruit na obebe no ba ko ye the fruit of the spirit na baso do so honhom ba odo papa ye tene etwini pa ba nyame nchen ojo ahobrase etwini pa ba na face na ko ne nchen odi sa suban pa ko ne nchen wo de sa abrabo pa ko ne nchen ba twena ba ma ne ho abeto no abrabo tene ne ahoto ne nam edi osi adetie we eseyense ye de osuma ye na djuma anadu bi ba onipa ntimi nyada yi enya djuma ye suma wo ba se be ye nya djuma so winning preaching the gospel Jeremiah chapter 1 odifo Jeremiah etire a eye baako njichemu a eye enan osi ejichemu a eye nan tire baako ntichemu a eye enan na Awurade asem ba me nchen wo se Awurade asem ye dai e ba me nchen minya menwono wo ye funumu no na minimu
nyankopɔn ka kyerɛ ankrankre a ɔmo ɛwɔ kristo frɛ ɔmo nkwagye frɛ ɔmo nya nkwagye frɛ ɔmo nya tene frɛ ɔmo nya ɔfrɛ kɔ sowe ne yesu ka kyerɛ peter sɛ bra bɛdi mɛti mɛmo ayɛ dɛ mɛmo ayɛ nipa yifoɔ enti saa na awurade honhom ka kyerɛ jeremia ka sɛ awurade asɛm ɛbaa me nkyɛn jeremia sɛ awurade asɛm yɛ dɛ ɛbaa me nkyɛn na ɔka kyerɛ me sɛ menya me nwono yɛ funu mu na menimu ni nyame nyino yɛ funu mu no ni yɛ nyinsɛn but na menim na wunya emfiri awo twa mu no na mete wo ho na me si odifoɔ me maamaaman ebra yɛ ni nyame nyino wo nkoto wo maame yam na wo seed no nyamba emba wo mpunu mu no na menim saa bere na mete wo ho na me de wo si wo so difo maamaaman nti wo de masɛm bɛkɔ mmea bebree edi territory bi a wo bia no nkroni nkrase nyinaa no wo yɛ difo enti fansɛmpa ne nante ebi sɛ mayiw sɛ odifo ɔsɛmpakafoɔ ɔkyerɛkyerɛfoɔ ɔsɔfoɔ edi miniwu sɛ wo yɛ odifo ɔbɛyɛ adwuma miniwu sɛ wo yɛ odifo wo yɛ sɛmpakafoɔ ɔbɛyɛ adwuma enti no asɛm biara mɛka kyerɛ wo no ka verse 6 ni b no asɛm biara mɛka kyerɛ biara dɛ ka nti sɛ wote nkwagye asɛm a wo so fa kɔ wote kristo ho asɛm pa a wo so fa kɔ samaria ni ba no ka samaria foe bra yesu ka kyerɛ ne sɛ me na mɛma wo nsu a wonom a sukɔm ne wo da nsu a wonom a womɛto nsuo da na nsu a mede bɛma wo no koraa sukɔm ne wo nanso ɛde wobɛkɔ daa nkwam ɛbɛfifi eti bibia efa wo befifi se nsuo ni bi ba mu a wabra bo befifi se nsuo no num bi a usika se befifi e bom pai se de entimi befifi wabra bo befifi tin kwansuo no mla wo krem o se de da ebi kan ya afa se mu da kese yesu sori giran atiem John 7:37 yesu sori tiem kan se sukom bi obi a omra me ntan we na akyerɛ sɛ me se obi a obɛgyima die no nkwansu ban trebe ɛrɛ yi ɛbɛsena fa de yam no o ka fa ho nkuku tumi a wo bo di bi nsa bɛka nanso di sɛ yesu kristo yɛfa no kɔ soro ansa na ɔnkoko tumi na ba saa de ne nyamfa yesu nkɔ soro nhyɛ no nimunyam sɛ yɛfa no kɔ soro yɛhyɛ no nimunyam nti ɔnkoko nsa no bra wɔ so wɔ yesu din wɔse na ɛdi akyerɛ mɛhwie me ho ho agu mmeranteɛ no mɛba wa so ɔbɛsoso adaeɛ wobɛhunu anisuadeɛ Joel chapter 2 verse 20 ɔnkoko tumi no ɛwɔ hɔ ma mmeranteɛ ɛmɛba wa nkɔkoraa ɛdi ɛmmra wo so ɛwɔ yesu din enti wɔse ne siwudifoɔ enti deɛ mɛka kyerɛ wo no ka baabi a mɛsoma biara kɔ nkasa bi yɛ akɔdaa efise bi niwansa ne yawo wo ya kubra tie nya ngo ma wo ma ya akura na mi wo ye difo nye nan na me de masama hye wo nu erunti sorry gina wona aso na koye dai ko tutu ko na ko tutu ko na ko sei ko na ko bubu wo mu nyuma bone no fa nyame asem kasetia fa nyame asem kasetia tro fa nyame asem kasetia bone ko tutu ko bubu Jeremiah chapter 1 verse 10 hwe ene dai me di wasi wo amaman ni ahimie awro so wo be woso so ahimie no abosomsomfo ahimie ba woso no hwe ne dai me di wasi wo amaman ni ahimie awro so se watutu na wabubu na wasai na wabutu watutu wabubu wasai wabutu adwuma wɔ ne bɔnyɛfo ho adwuma ɛwɔ nipa ne bɔnyɛfo abrabom adwama nsam edi akotene ensanom edi akotene krono atro nyema basabasa etiatinti osi kotutu saa suba mo fanyame asem kotutu saa proye no fi kankan kobubu saa abrabo a ɛyɛ monchemonka koyɛ dai kosai na kobutu no na wasi na wate fankwaje asema no fankene nsema no yɛhwɛ so pama no ɛnunti awurade fra wa prayer na yɛ adwuma kɛseɛ sɛ saa bɛ wi ase hwiase no ana wi ase ahwiase sɛ yɛtimi sɔre gyina sɛ deɛ ɔba bɛsia sɔre gyina yɛ John chapter 4 ɔba bɛsia Samaria ni ba no bra Yesu ka kyerɛ sɛ nsuo yi ɔnom a sukɔm ne wo wabra bo bɛfifi sɛ nsuo ɔnom a
ebefifi akoda nkwan ubefifi akọ enkunimdiem eti ọba no John chapter 4 verse 28 ana ọba no gya ne so hina hɔ ɛna ọba no yɛ dɛn ugya ne so hina hɔ na ɔkɔkuro no mu kɔka kyerɛ nipa no sɛ mommra mɛhwɛ onipa bi waka deɛ ma yɛ nyinaa kyerɛ me sɛ nyɛ wei ɛne kristo no anaa onipa bi a me ne n'ahyia waka deɛ ma yɛ nyinaa kyerɛ me wɔsɛ me ne kunu na me wɔ mpena bɛma baako ɔbaa yɛkɔɛ anyɛ yie yɛtɔ so mmienu anware mmiɛnsa ɛnan deɛ num no koraa hɛdɛm nso koraa no mpena na ɔso yɛ diifoɔ ɔne ne kasa na ɔsampa waka me hinti asɛm akyerɛ m wantimi ne nankasa asɛm no tɔɔ no so ebe olu ma bra bo mu nsɛm nyinaa ne bra ne makɔkɔ wiase nyinaa papa yi waka kyerɛ me deɛ wobɛtumi aboa me ɛti nnɛ ade me ho ɛnɛ manya fa ahodie ɛnɛ manya nkonimdie ɛnɛ mabra bɔ obi fifi me kuromfoɔ bɛte atenkapa afa me ho samariafoɔ mu mmrɛ o mommrɛ bɛhwɛ bɛrima bi waka deɛ mayɛ nyinaa kyerɛ me sɛ nyɛ wei ɛne wiase agye nkwa nanaa ɛna ne nkurɔfoɔ no firi kuro mu baa Yesu nkyɛn ɛna ne nkurɔfoɔ no firi kuro mu yɛ dɛ ɛbaa Yesu nkyɛn bɛtɛ na ɛna Samariafoɔ wɔ kuro no mu ebu pii dii ne dii esan ɔbaa na danse a odii yɛ no waka deɛ ma yɛ nyinaa kyerɛ me nti Samariafoɔ no baa ne nkyɛn ɔsrɛ ne sɛ wɔntena wɔn nkyɛn wɔntena hɔ n'anu na nipa pii ɛsene kanan deɛ no agye no dii asɛm no nti na nkurɔfoɔ no ɛka kyerɛ ɔbaa no sɛ afei deɛ so ahu ɛnam biase na ahomahunu soro afei deɛ obunya nkwagye no afei deɛ ɔmde wɔ mo no ɔmɛyi ɔba ntotwe sɛ afei deɛ ɛnyɛ w'asɛm no nti na wɔamɛbɔ ne ho dawura a nka mobɛgyina di abɛtie no asɛm ka mo koraa mɛka sɛ kapenta di ba afei deɛ ɔno nya diban touch na ɔbaa yɛbɛka kyerɛ mo no ɔse afei deɛ yɛyɛagye di yɛyɛ ayase ne yɛhunu sɛ wei ne wiase deɛ yi ade nkwa no bɔde ho dawuro sɛ wɔhunu wiase ade nkwa no bɔde ho dawuro ɔno na ɛbɛboa wiase ɔno na ɛbɛboa wɔ ɔno na ɛbɛboa ɔbusua nti sɛ wɔhunu wiase ade nkwa no a ɛberɛ a bɛrima no sɛgyani no a ɔwɛn Paul ne Silas a ɔmo da fiase ate ɔmo atom no ɛberɛ a n'ani teeɛ wɔdaeɛ a n'ani teeɛ hunu sɛ pon abie a Paul ne Silas ɛni hɔ no wɔhyɛ ase sɛ ɔku no ho ɛna Paul ne Silas yɛn kɔ baabi yɛdi yɛsɛ ake nyame asɛm na wɔde kanea ba bɛhwɛ na yɛwɔ mɔ se menyɛ dɛn no wayɛ dɛ yi wagye me nkwa ɛna ɔmo sɛ gye Awurade Yesu so di ɔbagye ne ho deɛ ho nkwa wo ne fiefoɔ nkwa edi nkwa deɛ wanya no ɛnsɛ sɛ odi aborɔ so light no fama ofiefoɔ so light no fama wo namfofoɔ so light no fama wo kromfoɔ ɛhan na ba enti ahotɔ aba nsɛ nipa transan yɛ mu sɛ wuo nipa trans great no mu sɛ wuo so light no ti Samaria ni ba Samaria fui ɔde hyɛ ase firi ne kurom nkwa deɛ asɛmpa no ɔde hyɛ ase firi ne kurom asɛmpa no kania no ɔbaa no ɔde hyɛ ase firi ne kurom abrabɔ mu nsakyerɛeɛ abrabɔ a yɛ nkwa nsu a ɛma nipa efifi no wɔhyɛ ase firi Samariafoɔ emu mmra mɛhwɛ mɛhuru bɛrima bi waka deɛ ma yɛ nyinaa yɛ dɛ yi akyerɛ me ampara wɔn baayɛ no bɛgye di enyimire yɛ kidi na abɛnya nkwa edi asɛm no baako pɛ ɔse yɛka asɛmpa no akyerɛ abɔdeɛ nyinaa Mark 16:15 asɛmpa no ka o na enidasoɔ eni baabia bibi a wɔwi ase bi yɛ ni abayɛ to abama wɔn kora ntimi wɔn atu sɛ ɛkɔn na ɛde economy na ayɛ den na mfiri aban wɔn sɛ efiri COVID-19 yɛ baayɛ nyɛ saa na wɔn ka sikasɛm na ayɛ den na wɔn sɛ COVID-19 wiase ayɛ den yɛ sɛ Ghana man anaa wiase aman bebree African countries no bebree de ka ade ntra economy no ama mpanimfoɔ no so ma nsɔ because na inflation kɔ soro ɛnɛ petrol buo kɔ soro ɛnɛ gas buo kɔ soro ɛnɛ cement buo kɔ soro ne nyinaa kyerɛ sɛ wiase kɔ awieyɛ edi bibia pɛntɛm abɛsi edi ɛna wɔka kyerɛ sɛ mo ɔse wɔn sɛ mo nkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa ɛno na de light ba asɛmpa no the gospel of Jesus Christ ɛna de light ba ɛna de hope ba ɛna de victory ɛba edi si yanka asɛmpa na nneɛma papa no ɛma ne mu ahohomɔ ne wɔn sɛ adeɛ bi asebiti yare ne wuwu ɛne nneɛma mfata no wɔn na bɛgye wiase abɔs na kanea ne ba wɔn nyinaa bɛdwane akɔ enti ɛna ɔse Mark chapter 16 verse 15 na wɔse wɔn sɛ monkɔ wiase nyinaa nkɔka deɛ yi asɛmpa
entra body nyina monko ka de good news monko ka sempanche bu wiase monko ka sempanche body nyina de odibiem obo na sunu obenya nkwa na brabo obenya nkwa na ware obenya nkwa na adwuma obenya nkwa de odibie no obo na sunu obenya nkwa na de onyimie no obubunu fo sentrani bedi wo mo nyibie nyina ti midi mo mo tua ahomone nhyɛ so obi abetutu ahomone nkutie wo abrabo mu midi mu ebetutu ahomone nkutie wo sikasemu Yesu di mu betutu ahomone nhyɛ so a ɛwɔ aware mu Yesu di mu betutu ahomone nkutie o mukutie o ma awaresem wo sikasem Yesu di mu betutu na onu odu boni mpo ntimi nyada yi enya wo he adentivisi abo ho ban tia poison timi nkum ti se Nyankopɔn asɛm no and destroy the works of the devil against you. But some you may be a woman be a brow by Jedino. Meaning, I say, we used to him. I don't hear for cast and party of Yasina, and that's why you yasi, Ebe Faso, Enya, Humu, or Jie, Ayarasa, John 4:35. Or say, Ya, Monka, say, Ya, Monka, say, Aka Sanenai. Ya mon kasa akasra ne nan na otwa bredu se ya na moka se aka bosome ba akopɛ ne nsuo atwi aka bosome milu ne ewura pem aka bosome ba akɔ na awayi nti edi a ehu bre ne nsa kyerɛ sɛ de eba no ɛbɔ no ne kyerɛ enuya aba so kyerɛ sɛ akata so kyerɛ sɛ nsuo betɔ edi a mon kasa akasra ne nan na otwa bredu hwɛ me sɛ mo sɛ mo mani so hwɛ mpuom ewi ase na ɔka ho asɛm enipa abrabom na ɔka no mo mani so hwɛ mpuom sɛ enya ho amotwa eduru bra Nyankopɔn bɛyi ni bɔnyefo ho eduru bra bɔne ade nsɛm bɔne adɔso eti Nyankopɔn bufu hyew ɛkɔ so di akɔtena onipa abrabɔ so eti enya ho amotwa sɛ awurade se dua bi anso papa no obetwa die otwa no gye akatua ahoa botwa se yanko ka sempa nipa akoma aye krado pen kwaje asomatie ahoa botwa di ko bone na boroso ahokyere na boroso edida so afa abrabo mu nhye nyina peli nipa nti aka Jesus Christ Dr. Jesus eno nipa hia na se o invite na oba ne life mu enti o ma ye krado se o mo twa Dr. Jesus obi a ofura kania na wo han o de Dr. Jesus be kwa akoma wo mo no o be di enti o se otwa bre no de otwa no gye akatua oboabo abana no koda nkwamu de oguye ene de otwa ye nyina ne gye preko na yemu na asam no ye nokre obi gu na obi atwa na me de me soma wo se munkotwa de mu nya ho adwuma ebinum abre wo obinum abre ho aye mu bedi wo mo adwuma so aba Yesu mogya awie akasa ye koma no so nkwaje fa hodie ahotɔ Yesu awie ni mogya la wie enti akasa ye ko pagare din ni penya fahudi so bo Yesu ni a kuro de benya fahudi so bo Yesu ni a oman ni benya fahudi so bo Yesu ni abusia de benya fahudi je wadi Yesu Kristo di no obajo ri ayi wonu fie fo nkwa enti nkwade esu bontren esene ewo Yesu mu enkwade esantrene esene ye Yesu mu wasen santrene bedi wo mo ye dai wo mo gidi ye dai aki enti so obi bagidi a obenya santrene sawaje dia obenya santrene sawaje dia santrene bedi wati sawaje dia obenya santrene sawaje dia santrene bepie Yesu di mu santrene bepie Yesu di mu santrene bepie anu ti na sese yeko ka sempa no yenkenkan ikotechi baako na ye mompaye Kristo Yesu se emoja na hwie guye no eye enkwaje ensa no emoja na hwie guye no eye enkwaje apam eti onipa kra nkwaje eye emojasem eti wo hwie ni moja gu ama nipa pa hudi se ye nam ni moja aso ebeje ye ho afi bonsam ne bone ene no me ene ake munsem edi wasoma kase bofo se ko kantre o se moja ninti o mo dibem o momra na ye die se mo bone se da mrama ha ebe wo horo na ye se da Yesu suchirema se brete se akra wo abe te da yi odwani se mo pene muti a mo be di asaso ne pa na mo mpene a nyame be kese kan atabu wo se kan anu nti wo se kase bofo ya soma ne se wo kantre o se
fa wodi wo yesu mu ti won to me san fere omo owura bi a o ya hye ayefro wo ya ayefro ama ne ba na o invite ne guest na wo de card koma omo wo ma invite omo ya titu akuni ya nintu e be invite omo so omo mra ayefro na se na omo trade bi e pono anim e be didi time no so ya e se ahoho ne ba no wo ma ama e na akwa na ye soma no ya wo de card ne koye no no be ka di ruan say time so so obi ama o wo mo a wo hye bo na time de say obi ama e no say obi ama de a komonte obi a wo hu na bontene apatefo anifrafo ni nipa bia fa omo bra say omo mra yesikatua aduane aye ready omo mra bi edi nkwaje aye ready ahoto yesu mu aye ready fa hudie yesu mu aye ready na ahoto no aye ready no wo na wo kọbọ ho kase edi ti wan ko ka die Paul se man kan sempa bi nie edi se o ti Nyankopɔn fie na ne pa nyina eba wo so wo asundie wo bambo yare bone ma wo so ate wo ahoto utimi kotimi ba wo da utimi da wo to emini tim ba sabasa nchew ahomoni ni wo so na wo so ti wo ho nkoka de ma wunya fa ahudie ni ahoto no yeso ma se koka na so nkoka nyame se onu bedi erudi e baka koka e wo Yesu dim amen merci e baka koka wo Yesu dim amen edi Luke chapter 23 Luke chapter 20 yankinka 24 verse 48 wasi na mone yenum ho adansefo mone enkwade asempa ho da ubo ho adansefo mone nipa pa hodie e ho adansefo mone nipa dankwa ho adansefo nti Kristo Yesu awie na dwuma na kase enko pemu nkanche o se Yesu atreni nsem samomra bi eni sɛ mo bɔne de sɛ damama Yesu atrɛ ne nsɛm wɔsɛ obi a ba me nkyɛn nto no ntwene Yesu atrɛ ne nsɛm wɔsɛ wo ama yɛ adwuma so brɛ wo aso ane so a enti mum yɛnkɔ ka nsɛm pa nneɛma pa Yesu ayɛ ama wɔ nneɛma pa Yesu yɛ ma bɛrima no na ne afira Bartimaeus nneɛma pa na Yesu Kristo yɛ ma ɔbɔdamfoɔ no bɛrima no na wɔde boɔ twitwa ne ho no nneɛma pa na ɔbaa no a mogya turi ne ntwa kwankorɔ yareɛ de da nipa so ada ne yɛnkɔ ka nsɛm pa hospital yɛnkɔ ɔntimi nkɔ ka nsɛm pa sɛ menua ɛsɛ otum Christ di Yesu di sɛnkyɛne bɛsi wonno aduro nkura bɛkɔ ɛnɛ aduro no mpoduru baabi a akɔyɛ problem bi sɛ de yare ahorow turi pa so bra ka ɛsɛ ka asɛmpa na Kristo ho asɛm Kristo di no ɛtwitwa mu no yɛntimi nka no ansɛ ne yɛateɛ no ne yɛtena so yɛnka ɛba saa Awurade ne yɛbɛti enti wɔsɛ mo ne yɛ no mu de ayi ɛho adansefoɔ asɛmpa trɛ ho dawubɔ mo ne yɛ ho adansefoɔ Kristo ho asɛmpa ka mo ne yɛ ho adansefoɔ hwɛ me soma mɛgya bɔhyɛ no aba mo so enti mo ntra kuro no nkosi so ɔbɛma ahoɔden afiri soro me suma me jabo se na ba mo so enti mo ntra kuro mu ko si obo ma hone ada afiri so enti ta be yi se wo twen nyame ni bi ahoden honkuku sia me ma honkuku yi ni ya ahodo asudie da me so so oni pa ba we wasi Israel fie wemfo ti menu ma sam ko bo nkoko ma me se me ka te bone fo so obewu na so anko bo nkoko anko kasa nkyere no wo antwe fi ni kwa mone ho a obewu ni bone mu na ne mo jade ne bi se fi wutai me mfa nkyɛw Yona ko kanyam sam misiro me kwa wo mekume ijana ko taso ojane koy otimi koy okoda nsuo mbo nsuyam ye reject no bo nsu no fe na ma ne tubika koye na djuma ansa na ho to no eti Awurade kasa kyerɛ o kasa kyerɛ ye ntre kurum ko sisi benya hoden nti se hu wo mu abompa ye tutu hu se woni nim dia abompa ye katere nyam so mo wonim die se woni akokoduru a katere nyam so mo akokoduru se nkoko ba mo so mo benya hoden enti ye adantefo ema wiase ahoto ye wadantefo efa Kristo hu da uba ye ko katere nipa ma wiase emre se woni Yesu dia o mokro no onom sa o mo adwaman woni di atem onye dai onyaka ontwe manson edi ubia na osre nti utu nsafo bi so mra so to beba ade ntren ko ya so bia bafo pede wiase ko ntokwa saa ebusia ba ko manso twen tokwa kon ayaka yabo atetan sase ba ko etwe ho manson ebidi bi ko duro so enso wo de ko awo ya so bia bafo adobre eruntie ko kan sempa no na nyame be hirae so original